Oh, praise the Lord. Yede radia se bebre. Odofo nyame onhira bebre. Nontre wa hye mu wo Yesu Kristo din mu. Ene nso yede radia se soronko. Awurade wo de yenko akyɛ na yɛntimi yɛmfa wase da ni. Yɛntimi nna ne yɛkyi ma wo. Yɛntimi nkasa yɛ na yɛayɛ da bi. Ɛyɛ wo a de ɛbɔ mpa sɛ bra ma de papa akyi yɛn. Bɛma nyame nkronkron edi yɛnim kan. Wa kyerɛkyerɛ yɛn ma yɛate wase yie. Ewo Yesu Kristo din mu ne abɔ mpaeɛ. Amen. Ɔdɔfoɔ me ma wakɔ aba na nso de bɛwote aseɛ sɛ dwumadi yi so. Yɛbɛfa yɛakenka nsɛm no efi Joshua etimiɛnsa nkyekyɛmu 7 kɔsi 9. Joshua etimiɛnsa nkyekyɛmu 7 kɔsi 9. Ɔdɔfoɔ na Joshua ɛwɔ Nyankopɔn anim na ɔne nyame enya nkitahudie. Na Nyankopɔn hyɛ ne bɔ. Nyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ mɛyɛ awanwadeɛ wɔ w'abrabɔ mu sɛdeɛ na m'ani Mose tie no na meyɛ nneɛma akɛseakɛseɛ wɔ n'abrabɔ mu saa ɛna wo nso mɛyɛ nneɛma bebree wɔ w'abrabɔ mu. Adɔfo nom yɛnka ho sɛ Joshua no ɔyɛ Moses anamsini a ɛberɛ na Moses ti nkɔm no mpo no na ɔno ɔka ne ho ɛkɔ ɛba na ɔbrɛ ne ho ase ɛhyɛ Moses ase. Afei bere so sɛ Onyankopɔn ɛbɛka kyerɛ sɛ wo na wobɛdi mema yɛnim ɛde ɔmo atwa Jordan. Na mpa Onyankopɔn ne kasa ɛka kyerɛ ne sɛ atwa na mobɛtwa nsuo no yɛ ɔmo asɔfoɔ no na ani kan ɛnkɔ nsuo no mu kakra ɛntu anamɔ kakra ɛnwura mu na nsuo no ɛbɛbie ama ɔmo nyinaa afa mu ɛde akɔ ɔmo bɔhyɛ asase so. Ampa ne nyinaa bɛ mu saa pɛpɛɛpɛ na Onyankopɔn ɛka kyerɛ Joshua sɛ wo mɛyɛ wo kɛseɛ paa. Hallelujah. Ɛnɛ saa na Onyankopɔn ka kyerɛ me ne wo sɛ yɛbɛyɛ sɛtie ɛde ama ne nko ade a ɔno ɔbɛyɛ awanwadeɛ ɛwɔ yɛ abrabɔ mu sɛdeɛ yɛmaa Moses no saa na ɔbɛyɛ ama wo nso a wotie me. Onyankopɔn ɛdɔ ɔmo ade nyinaa na ɔmo ne no anya nkitahudie. Joshua na onyame anim ɛno nti nyame kasa ayɛ no ɔteyɛ. Ɔdɔfoɔ ɛnsɛ sɛ nyame som no ɛyɛ te sɛ metie nso so anaa meka nso menhwɛ m'abrabɔ dabi. Etwa sɛ ne mmienu nyinaa ahyia ɛkyɛ sɛ Onyankopɔn ɛhyira wo. Wɔhyira wo fraud ya afrɛ wo no mu. Sɛ ɛbɛma no kwan no na obɛdi yɛnim kan. Ɛdeɛ na ɛda w'anim te sɛ Jordan yi. Ɛdeɛ na ɛnam w'anim a ayɛ sɛ deɛ ɛsi wo w'anammɔntuo ɛkwan asɛ ɛmma wontimi mfa w'ani ɛnsi Onyankopɔn so. Ɔdɔfoɔ yɛn papa no waba ma yɛnya nkwa ne yɛnya no mmoro so. Yɛn papa no waba sɛ ɔno nkasa bɛkyerɛkyerɛ kwan a yɛnam sɛ yɛbɛtumi adi ɔsɛefoɔ no so nkonim. Ɔsɛ mo nam osuo no mu a memma nsuo no bunkam mfa mo so. Mo nam ogya mu. Adɔfo nom nkurɔfoɔ yi na ani so no ɔmo twa esubɔnten no ampa. Nanso yɛn afɛ mu sesei no yɛde bɛto ho ɛyɛ ɔhaw ne amanne a ɛtumi ba yɛ akwan mu. Ɔse ɛba saa nya awerɛhyɛ mu no nya akokoduro no na gyina efisɛ ɔse nsuo no mu no ɔne yɛn na ɛwɔ hɔ. Afei ogya no mu ɔne yɛn na ɛwɔ hɔ. Ɔdɔfoɔ ɛno nti me mpaebɔ nyinaa ne sɛ nka afe 2022 yi ɛbɛyɛ nhyira afidie ama wɔbrɛ a womma nyame nkronkron kwan ɛma no afa w'abrabɔ nyinaa nnomum na wakyɛ wo deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ. Ɔdɔfoɔ biribiara a woyɛ biara wɔ Awurade mu biara mpa aba. Sɛ nnipa ehu yɛ mpa Onyankopɔn ehu no ɔno ankasa bɛpagya wo. Ne nyinaa ne sɛ wobɛdi n'akwankyerɛ akyi. Wodi Onyankopɔn akwankyerɛ akyi a ɛbɛsi wo yie. Ɔdɔfoɔ yɛne obiara yɛde yɛn ho to no so. Yɛne obiara ɔkyerɛkyerɛ adeɛ. Yɛne obiara a ɔka yɛn nsɛm a yɛka nyame ho kronkron. Ɛno nti yɛbɔ mpaeɛ sɛ Owura Yesu brɛ mu na ma w'adom nyɛ kɛseɛ. Na abrabɔ yi mu sɛ to ne yɛ den a yɛakae sɛ Awurade wo mma ɛde ɛnwom toɔ ɛna ebubu Jericho afesu. Na afei asɔfoɔ edi ɔmo anim kan sɛ ɔde ɔmo ɛtwa Osubɔnten Jordan.
Yɛn Nyankopɔn a wode ɛda nyinaa pɛ sɛ wotwe yɛn adwene gyina wo so no. Yɛbɔ mpae sɛ wobɛkɔ so ahyira w'asɛm so ama yɛn. Wama asɛm yi akasa akyerɛ yɛn ɛnnɛ da mu nyinara. Ama yɛabrabɔ nyinaa nso ahyɛ wo anuonyam. Yɛda wo ase bebree sɛ woatie yɛn ama yɛn wɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Ɔdɔfoɔ Nyame nhyɛ wo bebree na sɛ wo subscribe a bɔ mmɔden a no yɛ ne sa. Wa subscribe nso a yɛbɛka sɛ Nyame nhyira kɔ so boa yɛn na wo nso kyɛ asɛm no na obi nso yɛ nhyira wɔ Yesu din mu. Amen and amen.